Uja. Okay. Otum for achia me na otum for me patcho me chia obi awie ene mpanyimfo a mo wa ha nyina mpacho ye friend me Sharon Dede Padi na edin a ye nim me ye padiki a me de ye art na miswa no otum for me wo techno a na ohwe me so ma me de me share ne nsa na ohwe me so abesi enne and minti me and nana said that but bibi kakra wo ho a metimi aye na me ba art awards no na me senior baako a me ne architecture e wo tech UST nana apagya hene nti enam ne so ene Mr. Sahene na me de be pie ha na me ba aye no so no nana apagya hene e ma me so e wa apagya fie ewo minu aba ogina me nchen afrakoma a oye de hye ewo apagya fie nti ene me ba ya mamba ne boni me so na me ye Guinness World Record painting for 7 days no I na me sign ehwe say me be hu museum no ehwa ya me feye although say me hu say adwuma ekoso wo hwa ye nwie ye nanso me nim say ye wie a na mo behwe manim na mo aye me brand ambassador for museum no na magina mu e wa amanone ene Ghana ni nyina ama obi ehu yen culture ene yen heritage ene yen traditions aye wo nti me ba ya mpacho me kra mensam me kra mensam paintings miensa baako eye for museum no ena baako ye nana otumfo ena baako so ye me maame Lady Julia enti me pacho me ba ya Mira Misobu, Onanai, or say friend Charlotte, Sabi, a Jumadin Padike, Juma Odi, Sabi, art, a junior idea and sa arty, and no man way. Madame, I was a take her, a chair usa, and no mamma made in show, sir. One war so, artitino, ama and ne wadu the wedry. Madame, I was in the room fininchi into your pay quiet over Buffy. Madame Bessie, or he never pajahin so. O man baby say was in there with the other won't mean tentina. Wounty and a never grew say. And there would Jahanu with the other. Why am for now domi and saying, Madame was a balcon, Madame museum, balcon, a Sabibu, not one casa, and a balcon so a sabin and a bar, and so a dear. And there the Onana would show any munyam, and no. Now the walker and they say, Odama. Nimbia wenya ikrano no osrese yewie museum no a nanka no brand ambassador no abeda no ama aboama sebe aha ani ama no nyina no edin no atimi apagya akonkan pa onana se ni wure mfi ni nchi wontete na amana du de wadri obaya obeda wase papa na me inshraw otumfo odwase Madam Charlotte, your friend or Paddy I was a KUST and a Oko school, na Sabia brand mammy, and then a buyer no, or then a share, you ransa, ama yura hen of soa, bepim set and lay, yura, and that's so a so, na sabre no adia okusia, a draw. Was me was a while for some to know so dear. It's real free so. You are the you are Senokura. As all your class have been answered. I said they are not making no. I Madam Charlotte, your friend of Paddy I was a year na shasi KUST. Ya de na Emma a year yura and our friend so at the no ma and nay waba be ma and many ideas say ya can't with the mountain to mine
a wɔka ho bi ɛno nti ɔbaeɛ a ɛnɛ yi ɛyɛ adɛ ɔbɛma yɛwura ade tɔkye no ama ne tiri nkwa ɛno nti ɔba no ɛyɛ nneɛma a wɔnwonwene a yɛde gu adeɛ so yɛbɛka sɛ adorɔdorɔ anaasɛ buroni bɛka sɛ artfoɔ no wayɛ mu mmiɛnsa baako wayɛ ne dɛnkyɛmkyɛ a yɛde kɔ museum hɔ baako nso so wayɛ ɛyɛ nanaba ɛna de nato so ɛyɛ sɛbi eburu yɛwura ne kankyema deɛ ɛtɔ so nso so yɛ yɛwura no amu sɛbi na ɔde ne ti ato so kama enti no wɔsan srɛ yɛwura sɛ ɔbɛsrɛ